Yeremia tinkron. Semitri yensuo na mani ye nisuo abure. Anka mesu mema baba atofo no awia ne anadwo. Semirinya akwantemfo ahye esre so Anka meja mema ho na mafiri won chen makọ. Efiri se won nyina ye awaresefo nkonkonsafo asafo. Na wo kontru won tachere madi ye won taduadi atro. Na wo di asase so tumi a woni manokure. Na wo firi boni mu kọ boni mu. Na me die woni me. Awurade asem nie. Monhwɛ mo ho yie mo yonkonom ho. Na obiara mfa ne ho nto onua biara so. Na onua biara nsisiara na osisie. Na oyonko biara nam di nsekuro. Na won nyina twitwa won fefo nkontompo. Na nokora de wonka. Woma atrosem ka kokwa won takyerema. Wodi nkontonkisem hye won ho bre. Wotena bia won nada antem. Nada enti won pese ogume. Awurade asem nie. Enti se asafo Awurade sie nie. Hwe, menani won na maso won mahwe. Na menya den me man baba no ho. Won takyerema ye agyan a ekum nipa. Nada asem na eka. Wodi won anoka asomdwe nsem kyerɛ oyonko. Na won mu de otete no. Mere metwe won aso wo ye nti. Awurade asem nie. Anase me kra rentɔ oman a wote sɛ no so re. Mepo no nti metue esu ne abobo. Na esre so adidibia no nti meto esu dwom. Efiri se ahye na obiara mfa ho. Na wontem wakuo ne bio. Ewiem noma ne afiebo anyina atutukɔ. Na meye Jerusalem nkunkum abo akuokuo. Habodom tenabea. Na madane Yuda nkuro amanfo a obiara nte ho. Hwan ne obanyansafo a obetie ase? Na hwan ne de Awurade ano akasa akyerɛ no a obeka? Ɛde enti na asase no asɛye, ahye sɛ esre na obiara mfa so. Na Awurade se, efiri sɛ wagya me mmara a medi me sii wɔn anim, na wɔantie me, na wɔanante mu ntra, na wodi wɔn akoma den yɛ akyi, ne Baalim akyi, sɛdeɛ wɔn agyanom kyerɛ wɔn no. Enti sɛ asafo Awurade, Israel Nyankopɔn no sie nie. Hwɛ, mede wɔn nwunu bɛma wɔn man yi adi, na mede nsuo a ɛboro wɔ mu ama wɔanom, na mabɔ wɔn apete amanaman a wɔne wɔn agyanom nhu wɔn da mu, na mama afena adi wɔn akyi akosi sɛ mewie wɔn sɛyie. Sɛ asafo Awurade sie nie, monwene ho, na momfrɛ ma a wonim sumra, na monsoma ma wɔnkɔhyia ma nyansafo na wɔmmra, na wɔnyɛ ntɛm tue yɛn ho su, na yɛn ani mporoporo nisuo, na yɛn ani so atɛtɛ nsene nsuo, na wɔte esu nka firi Sion. Sɛde yɛsi ɛsɛ yɛfa, yɛne awu pii, efiri sɛ yɛgya asase no, na wɔsunsum yɛn tenabea agu. Na moma, muntie Awurade asɛm, na nanum asɛm nkɔ mo asom, na monkyerɛ mo mama asu, na monkyerɛkyerɛ mo ho kwadwom. Na owuo afrafa yɛn poma mu atia yɛn aban afɛɛfɛ mu, sɛ ebetwa motafo a afiri mmorɔno so ne mmeranteɛ afiri mɔntene so. Ka sɛ Awurade sie nie, nipa afunu begugu hɔ sɛ mfuo so nwura dodoɔ, sɛ ayutwafoɔ akyiri afiafi, na obiara remmoa no. Sɛ Awurade sie nie, ma onyansafo nhyehyɛ ne ho ne nyansa ho, na ɔhoɔdenfoɔ nhyehyɛ ne ho n'ahoɔden ho, na ɔdefoɔ nso nhyehyɛ ne ho n'adeɛ ho, na yehu mmom na maadeɛ ɔhyehyɛ ne ho no nhyehyɛ ne ho, sɛ wonimdi na wɔhome, sɛ mene Awurade a wɔyɛ adɔyɛ, na wobu atɛntenenee, yɛ adetenenee asase soɔ, na yei na ɛsɔ m'ani. Awurade asɛm nie. Hwɛ, nna bi reba, Awurade na wɔseɛ a mmɛbɛma bɛtwe twetiafoɔ a wɔyɛ mmɔmorotofoɔ no nyinaa so, Misirifoɔ ne Yudafoɔ ne Edomfoɔ ne Amonfoɔ ne Moabfoɔ ne wɔn a wɔte anwea pradada soɔ, na wɔtwitwa wɔn bɔdwesɛ nyinaa, efiri sɛ amanaman nyinaa yɛ mmɔmorotofoɔ, na Israel fie nyinaa yɛ akoma mmɔmorotofoɔ.